of Parliament and Ramoko EOCO say dear Kosuno Omunshe no Munjai na bill condition no Yenteso. Honorable, good morning. Morning, Mina. Apumbo Kodie. Media chair. Akadiaka. And I mean, who said now it's a form hobby. Are they? Yo, you become a minister or a minister of Yanuna. Then she had you for none of them. I don't know how you're called. You know, in the a Jordano. A corner brother. Sama Wontumi see I do for you by no. A man call a Jordan. Brother, me a report on. I no call report to you. A report where we are always near Tremono. And that's a nipa Fufrubia or Modia Dakataka to Monuma, a two a Kutakuta Omo, a Betche no, Yadoko here, Yadoko Yoko. Now, Saturday no. Obi a wagan ne pra na ye sa pe no kra no I law mo kan ne fugitive no kra no ye nche ne sa akire fast forward ye de na ko ni pa no ho mfa no o mo de ne ko so sa ba bi o ni so mo de ne be ko no the lawyers ko ho no ma no oni ho and to aso na ba be say o mu hu ba bi a wo at that time kenna and I am members of Parliament. Through your leader, you can't want them on the floor of Parliament. Said the cost one and the papa. And you know, young kid. Na baby, I'm not done. Young fan to honor. And Nicola said, the binti, it will be a far with this. The kind of floor. And speaker not tell you honorable here from as a kind of better. And now NPP members are all minority. You pay your call. You could do one so. Nipa da Sanibiano Mampo I'm a busa be say, oh, na ba mobile, this na mobile, and that's it. Let's say. There was saying, say, and say, Yamu Kunyadi, and I just said, maybe I saw a time, say, also a ton for more. Now, yen sama ya better and the media for no TV. Almost so a interview, independent brave mountain in I can. As something I understand. We are not against to say, Obi Ayaboni, I mean, from Rapanso. No. But the process and procedures now. Yankasa at all my Yatun and only Yamfaso, Yamfano Emfaso. Now, Sawoka said, what will be on investigation purposes now, all man bill of 500 billion cedis. Okay, it's 50 million Ghana cedis. Now, Anyabiano. Sa enema na ye ka no anade na ebetuma nya dia one say 50 million 500 billion no enipa ye kwa kwa ne ye ko no so the leader might as say e ba fe ye nyina mpo no tie sai di agina mu ma na ye be gi atum ni asan adi agina mu ama because ye hwe ya ye be hu ya ba bia ye nyina su ni say Chama Wontumi nyobia o hwehwe no Ghana ha no mu am ngulu. In fact oye chairman so for a whole region, the whole Ashanti region for NPP political party. And it's a whole man of bill of a discondition such amount that ye nim nipa ye bitima kekabo mo ebenya saade na na che say what's that o pese o ye niema any quantity way. Watching also more than 24 hours. And also so Shibuada Ubianfi. Just and then the power number. It's young children be a very powerless. Now I see him say I'm raining castle. President Mahama Koi.
to Abama no man maybe president 4 years no coin. And also about 4 years. A brown coin which I say if reading son will be by. Into a lady, you know. What's not to say. Obi so create the same thing now. I bet to say, hey, I don't know the way say, I don't know the way you say, now so no, it's free. I don't know can say, and they know, you know, you know, the young here. Not baby, I'm rather than young fan so pepe. What in the cocoa to her? I was so baby, you one. And will be answer so any say, Yan is some fun of whom could be, and the qua, or Musu say, why bonnet. Caught on the better. It and no titru the ma ye koye and ye koye no so no the omo ye nyina na omo amfi nyina nso tena ase etwen ye ekoti ebra ye fi say e wati free one no na e free. So now 50 million no mo purchase munyana Ye go fa ne hefa NPP fo sika bebrebe a monye ne ajapade bebrebe ebi kura ekyerese chama na ankasa emu gold a utimi yi ene mo ankasa kyese mutimi kyerese mo mabɔ brada da NPP fo enim sɛ mo mabɔ brada da nti nka mo ke yɛsɛ 8 MPC kura mo ke ka bom a kametimi kura atua 100 million nti we de sɛ nkenyi sika bia. Okay, me nim de sɛ bia woni ba bia sika bi good anka o kyerɛ me ma etimi kokoya na ajapade bi wa etisa saa nti kyerɛ o kyerɛ ma na nka jama makona wakati leadership no we ata you obi o hanu bi ngon kofa nisa nkofo a wo kasa nkofo mo kasa bebrebe no nkofo mo kasa bebrebe ne kyerɛ sɛ wontumi nanum ton timi kasa o sika chen Mahama o sika chen Ibrahim Mahama enye ni tipen no nsɛm bebree wa uko social media omo refer na obobo bebree no and so nkofo keka ni nyina abom mo susu sɛ saa sika ndi obetimi enya abro so nti sɛ mu pushi ni biema ebi obetimi aka agumasum akyerɛ baabi a yebetimi akeka abom na 50 million bill no yenya ba akwa so na ɛsɛ asombiaba na bill no wati mu asanyina tese o ka kyerɛ me emu te sɛ 50 million na omo kan o kyerɛ sɛ ajapade a ɛso 50 million ɛsa ba bebi so I was say ye ajapade a ɛwɔ title a valuation board for avalu ɛkyerɛ sɛ 50 million enti sɛ nei obi wɔ 10 million no aka sɛ o scam ɛkyerɛ sɛ o 50 million na at a point in the situation na nipa ne wo mu no the obetima aka sɛ ɔwɔ no can be constitute say ana sɛ betima kyerɛ sɛ saa 50 million ne ho asɛm na nipa ne ka na no he said sika ene ahonyade enya no ɛyɛ subjective ɛnkyerɛ sɛ obi ka sɛ obi wo sika na kyerɛ sɛ bi a ɔwɔ wi ati nyinaa no enti sana ɛsɛ obi betimi a wɔ ebi 100 Ghana cedis ɛwɔ kuru bi so that time no ɛhɔ nom no yɛ ka sɛ obi wo sika ɔno na bɛka sɛ owo sika because ebi a no obi ani 1 cedi ekuta no ɛwɔ hɔ nom enti ɛno nkyerɛ sɛ obi aka sɛ owo sika kyɛn obi ni kyerɛ sɛ ɛyɛ 50 million no enti sana asɛm ne tiɛ enti sɛ saa value no na valuation board for nso so mfa report to so no na sɛ obi kura akɔfa aba some valuation report for kura betimi aba no can it be an hours no etimi nyɛ saa mani mi na kyerɛ sɛ ɛyɛ adwempo bi a nipa no ahyɛ sɛ ɔmmɛyɛ saa na yɛn nhyɛ sɛ EOCO na ɔka saa sɛ ɔde saa de no to no so no o saa tumi na o saa de to no so saa na sɛ o sɛ ɛkɔ to na sɛ ɛka eti saa nneɛma wei ne ho mfefia ho nyinaa yi no ɛna ma yɛhunu sɛ ɛyɛ pɔpɔ bɔne sɛ yɛbɛkyerɛ nipa ne sɛ
ene de me na mete office ha enti de me kan enne ye adwuma na sɛdeɛ mpanimfoɔ ka sɛ mmerɛ yɛni nka so sɛ nantwie nipo dua na ntumi anka no so deɛ a saa nso ne tumi nka kɔmfoɔ nsɛm nkɔfoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ dɛn na asɛ kyɛma wontumi nko a na mahu sɛ ani berɛ because NPP foɔ no bi wɔ hɔ nso a ahoɔden a mode ahyɛ kyɛma wontumi diem no wei ne yɛ different. What is so special? Because they say, Yera Jomahama na ben we abai am making sure say obia na omususu say what disika na so ye bibia etiamra no omu de mefa mra kwa so. Nti we no ye de mo beye ne da biara da ana say chema wontumi die exclusive ntia because minim say bebre nam kwan so a eba from next month to cry the kenufori atanso de beba ye be expect saa momentum na say we de chema wontumi ntina mo yesa Nhyira FM and benefo say atwe duru no ma na ye penedanta de o no me say ebi a omo de aba no they were invited omo timi on na invitation no ekoi kan omo asem nyina the etwas one say ye didn't pan the court ye didn't pan the court no the entity and the first fahudi ni so dia e di nti na ba ni sei I was a court no ka the no question ni pan na ye bone dia ene na de wo honom no asotwa mra no e ka no na nipa ni nya de na ni ate ase but say ubeye bibia e kire se adwenpɔ bɔne wɔ akiri nti na wo yɛ saa no eno na ye sorry anasa na nyina ye kase Ghana for say yen kase ntia saade no se okọ CID wie ye no a mo ka saade cha report around 3 so report 3 unzo bi ko do e ko ka bibi ho okọ CID o Monday no one lawyers nko ane kwen obi an ko ka hwe ho obi ansi ho okọ Tuesday okọ report no ana odi nko akọkire no ono nkwa na koye obi enso akwa bibia penye se a Rambo star bia ye de chi no wo kwan no so aye de ne koduru wono no nsuso no enipa no ne ho mfa no na obu afro obi kura se omra na se obi ba behwe no kura no na yenhu ba bi ye de na fa na emre nsuso eduru se o senkra bia wo de na kokko na se ye yi no na wo se ka eniema a wususu se ana wa unim se ebeye din se nipa ne benya o de beba ana obi benya o de beba se de ba be yinu no eno honom na ye ka ho asam na mu de enye no ye ka ho asam but the process na omode ni famu no eno na ye ka ho asam ne se be ya o chena ye mfa bi medi dwanto a ana mfa bi kodi nipa ofo bia eno na ye ka enti se ye mfa ne se ya fra obi fufura and enye chama wontumi nkwa ne afra no even members of parliament ni bi okra na ya from omo no akomo omo statement ni omo investigation omo ye ni ade nyina no omo akọ a omo ye ya nkoye sa fi say ya fa na mfa sa akwan we so we there because of akwanam ni fa so ntina ama ye court enye no a enka ye nko say omo de ko ye na okay self ya man bill self because we obi a is a natural factor of na obevuno tem bia ne bi wo frɛ na obeba sia di force frɛ na waba na yidia tenko bi anko yesa enko bi anko yesa but sa kwan na obede ni pato me no eno ene ye kasatia na ye ma ni pa nyina nso ahunu sɛ de e fa no enye kwa papa efri sɛ ɔkyena obi nsusu ka sɛ no na oyɛ ni bi ntie nsu mi ye ni bia ebe to say ye kwa na se ba me say de obi aye wo de no ochina na osusu bi akoye bi ene ne ye ka se da bi se ba sa be na ne ye nya ye kwa ne mfa ma na koye nsa na ho no ma kire se obi nsusu ba obi bi eno anu no all right he said ye nyina ye nim say NDC intimate na akonya no so forever that one is a fact now ochina
na sesa na nipa foforɔ nso so akonya saa tumi na ene obi anya wode yɛ saa no ɔkyerɛ obi akosi nipa foforɔ nso sa etu ɔno nso kasa deɛ woyɛ yɛ no mede ebi ɛyɛ wo saa pɛpɛɛpɛ ana me yɛ bi ɛkɛn saa de akyerɛ wa ɛbɛyɛ yɛn yɛ aka na na nipa foforɔ aka sɛ okuroma na ɛbɛyɛ daana ɛno ne yɛ kasa tia sɛ eni kwase yɛ tase koraa na kampesa akɔba sɛ wɔkyerɛ obi nso bɛnya saa adwene sɛ ɔno nso bɛyɛ bi ɔne yɛ not sɛ wayɛ bɔne ɛne yɛ kasa yɛ nyaa no sɛ ɔmo susu sɛ wayɛ bɔne a yɛmfa no mfa mmara kwan no so but ɛkwan na yɛde ne fa soɔ sisi ya na nsana ba saa ɛbɛwura kɔɔ to sɛ bɛyɛ den no akwan na ɛnyɛ no ɛne yɛ kasa tia. All right. Honorable Francis Owusu Echao, Nyame nhyira. Nhyira. Mamene Professor Samuel Edu Jemfi